Dwom nkron David nnwom. Aw Awurade, mefiri makoma nyinaa mu mekamfo. Mɛka w'anwanwadeɛ no nyinaa. Mɛma m'ani agye na madi ahurusie wɔ wo mu. Mɛto ayɛyie dwom ama wo din. Aw Ɔsorosoroni, m'atamfoɔ san wɔ akyi. Wɔtete hwe na wɔwuwu wɔ w'anim. Woadi m'asɛm ama me na manya m'ahofadie. Woatena w'ahennwa so abu atɛntenenee. Woatwe amanaman no aso na woasɛe amumuyɛfoɔ. Woapepa wɔn din a wɔnkae wɔn bio. Ɔsɛe a ɛnni awieeɛ ato ɔtamfoɔ no. Woatutu wɔn nkuropɔn na wɔnkae wɔn bio mpo. Awurade di hene daadaa. Wasi n'atemmuo ahennwa. Ɔde tenenee bɛbu ewiase atɛn. Ɔde atɛntenenee bɛdi nnipa no so. Awurade yɛ dwankɔbea ma wɔn a wɔhyɛ wɔn so. Ɔyɛ abandenden wɔ ahohia mmerɛ mu. Wɔn a wɔnim wo din no de wɔn ho bɛto wo so. Ɛfiri sɛ, wo Awurade, wonnyaa obiara a ɔhwehwɛ wo no mu da. Monto ayɛyie dwom ma Awurade a ɔte ahennwa so wɔ Sion. Mompae mu nka deɛ wayɛ wɔ amanaman no mu, na ɔkae deɛ ɔtɔ mogya so werɛ no. Ɔmmu n'ani ngu ɔbrɛfoɔ sufrɛ so. Aw Awurade, hwɛ sɛdeɛ m'atamfoɔ teetee me. Hu me mmɔbɔ na yi me firi owuo apono ano, na matumi apae mu aka w'ayɛyie wɔ Ɔbabaa Sion apono ano. Na ɛhɔ mɛde ahurusie wɔ wo nkwagye no mu. Amanamanmufoɔ atɔ amena a wɔatu no mu. Afidie a wɔsum hintaeɛ no ayi wɔn nan. Awurade atɛntenenee da no adi. Amumuyɛfoɔ nsa ano adwuma ayi wɔn. Amumuyɛfoɔ san kɔ damena mu. Amanaman a wɔn werɛ firi Onyankopɔn nyinaa. Nanso ɛnyɛ daa na ne werɛ bɛfiri ohiani, anaasɛ mmɔborɔni anidasoɔ bɛyera korakora. Sɔre, Aw Awurade, mma ɔdasani nni nkonim. Bu amanaman no atɛn wɔ w'anim. Hunahuna wɔn, Aw Awurade, na ma wɔnhunu sɛ wɔyɛ adasamma.